Abo nunsia SOMPA 106.5 FM across Suni Ghana this year. Yamamu yinatia mama kwa bread se sama godwa yensaka se ye kasebo a edikan no yede nyina ebesomo kasebo yi efu yatan ye kasemu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutu saranso ena woko SOMPA 93.1 ye no wo kumase a Womuso FB ewo hwada fopa radio FB ewo Paris France SOMPA 101.1 ewo takwatakura de 103.3 Techiman 106.1 Sunyai 98.9 Enkranza 90.7 Kingdom 106.1 ewo Mankesim Doma 100.7 Womuso FB dikuda no so ko bia FM stations ne wa SOMPA FM eyade se ubehunu yen ewo ho enti boso na tie kasebo ni bi efa Facebook ye stream live SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube no enso eye SOMPA FM live Kanesh Urban Radio womo fa bi www.sompaonline.com ehonso ya church on 7 dodo no a obetimi enya bi na wakenkan na Kojo Jesi Company Limited a woton adansie ho niema na dabroma ene yeti babie enti so wo pa adansie ho niema pade na de wani akirem wo ho na niema nyina timi akoye Leicester Company wo mo na de ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so pebisi twitwu se na entimi emo se no ho ban 21st clinic nie wo mo ene ye sciatica expert ni patients e wo mai mu niama no ne enti yade sciatica na fa ko ho na wo mo nye ho adwuma enfama tontina 74 eye dudo no akane na ye nananom ehye ene Woma ye ni se nsuo de aguntu woma silia no kama unya bia yarewa bia ye kwankoro eda so no eyade se ebetimi etu akonwumakoi adaroma nsama wodo a yede enam no nia ubeti bie ene se ke me kire Kumase Metropolitan Assembly womo ni adwumakoro bia kabo ma me no ka sei efi eni se ne yemfuturo ewurawura gata mu asantemantam ma ACC gata no omba besia no se hwibua ko hene ene ka sei wodi adesrede atumperinfo animu se womonhwe na adwade bia kese bia ewo empotem ho no womu entimi wi asam kase eyesi ewo sonyan sa Ghana Muslim Mission wo basic school ye ho no ensu ato amase de ensu nsan ehunu nsu school da na de ko no enya asem kuma abeto odwa se National Union of Tricycle Operators a womo wo mai mu asantemantemu afa na womo kiremu se first no womo so epagyamu ohamu nchichemu aduro no efri nyame yadoma bosumi ne de toso aduro no mienu ene ya asem kese pragiafo na atum no nenso ukwa santimantamu a sane yankoda wo so wo ye nkrutu dwuma wa santimantamu na titiri pa wo na montere so tonton ne ma instead of so be kwakwatena suku mu no manfo na kasa ho ye de obekwa amano ne na US mampani dia to dwase US ene Iran sesia de wo de wo monsa ahye enkrata asese entokwa eda ho no no wo mbehwe na womde ni nyina abawiye entitewaso ewo kasebo yi mu ya ye ba bekenkan ede amamu ADWOA ASARE enimidin mene oduma kuma chiame obrempong na kwaku ampoma afi yenshan seminase emfa emao ye hyase ede free asantemantam kuro batan ne kase pa ye wo ho Kumase Metropolitan Assembly wamo ene city expert group wamo ye wamo a nka boda ne sa efinfia hodo wamo yi ni nyina free montenso na montenso te kama pa ne bie no wona ka ho eno na wamo ni wamo ato kese so wamo hwe na wamo fa ade bi ye friend vacuum trucks wamo de ba aba prepra onza wonam dore kwa ho a enfuturo ya na wo kwa ho kakra saa no se bia enframabo ana nsuo to a bonse atwire nyina de kogu gatanum na afi etintim kakra afi nsuo de beto no ebia na nya so kwabna na ashada de border e de akogu gatanum na emum saa enfuturo nketenkete ene nkrofo osisi wo modan na ehon kakra de brese no sane yo mka na brofo no na ehwie egu gatanum kakra saa no eno ne nyina na kabo mu ema ede saa ensuyiri no eba ema gatanum esisisie eno nti pania wono ena eda city expert group no ano eje adwumayefo nyina no eye Abubakar Shaibu wono na wogina simpioni apaso ya wone mpanifo bonko no chese no kure Sadi we ya wamudi baidie ebeboa pa ama asantimamu anase gatesi ya choku ewa asantimantamu no womo atimi eyidi nyina de afio na afensuo ne to a enya kwan afemu ako
I brought a machine. The machine name is road sweeper. Because we found out that there's a principal seat. When there's a rain, the dust and the sun has been taken all over the roadside. So we brought this machine to help the Kumasi Metropolitan Assembly to cleaning the principal seat to reduce the sanitation and the dust that are taken all over our street programs. I know, dust are taking all over our cities. Just say, Futura growing in our bosso, it is one more no more in everywhere. A babu apa, no crown, I'm so much sentimental. One more to one just say, oh, they say Parandia. And ya babu apa, I'm an imagina at me Akoboko. And unti, one more to the Beatoso, let's say. William Pennyphone and 10 times wa. Now, sir, and it's what we ain't me any man one day, Emra. Now, Brana one more and a man for no El Casano. Yacra, Egua Homaswa. Yagusu and Sabaka, Nafi, Yentia Senia Santimantum, Mount for a 75. Say, dear, fire service for no, Mujima Deno Mood in America. There be no fire for us, I'm not crowded any fire for so. We are Santimantum one more. One also can be edified vacuum trucks in a home. Now, so I have at Yafaswa, young Koyanim. Ebusua ye to akase bono so ede amamo na wo hene ye wo se hwebua kon eye mpotem bi ye wo se hwewi so mansi no emu ewo atoyeti fi mantemu na asante krobia en ode ato aban no anim na face hwewi so mansi ni assembly ne se womon hye na edwa kese ye wo hono a ene edwadifo ne sori ye hwa en wom kokodi wom dwuma ene ade no aban enhye no wom bewie se de be ya niema nyina ebetimi akoye na wo kiremu se nansemu entemu se de edwadifo no esu ekasa se na wo kuromu no wom bresan se wom ni ba bia wom beton niema ya na ya de bia ehadwene ye pa no wo se wom ahye project na se enso besi enne edaso wo ho enye no nko a TV training center bi no so ewon potem ho a wo ye se wo mo eba besi se de be ya wo betimi am manfo nsa no nyuma ntete na aboa ma nyuma abu ewo ne mpeso so no eno so sa TV training center no bepemene eno so aka nwura mu ehon nsam no akwakoye bebre nana kwawo awua wono ena eye se hwebu akoman hene woni yama ne boni osomafo kwame ewusu edi nkomo ekere ne nsemu Buncho de Yabekani say, Yay, Wagwa, the lucky Buncho. Now, Cecilia, you may buy a Bertini, Eddie, Abua, a public toilet. I complete here on Cosso. If you are sharing, I have a book, and the job, Galley, idea here, Abaya, Chobuko, and Rubayano. I hear the press will be it is Abanwa, Abba, Abeka, and Sam say, on twice. Na omo de me sanka yedwa no se edwa no adia woni nya ebeboa ye ka so bi ke tibet no a o government no e sha se no wanu ba bia na okoye edidi baba fofo e se on to aso mani e be ya ababu so no o yesu o metimi anya o msa no adwuma ene ya yekotie yeyi eye nana kwawu awua wono ena ye sehwebu akoman hene a wote se woni yama ne boni osomafo kwame ewusu edi sa enkomoyi yamfa sa amfa fra mu hono a ne yemepie mu ewo sunyane na emom ya no ahye ne nso se nana kwadwoje si company limit nana pa no nsi akase no eno a ena wogusu a wotie ewo sompa 106.5 FM ene yankrabata hodo ne nyina na ye ko sunyan we ye Ghana Muslim Mission Basic School ye wo sunyan no won wo mu suin wo mo se gates ya e ni importam ho nti ama nsuo to a na nsa ye nsuo yi tototo bebre a kohwe ase edan ni si wiem ase nyina dwuri ama echese esunsuan etwe ase nyina edekọ eno nti empanifo asase ya wono makasa akire se wedi se mantam no mu ene mansini ahodo ne nyina wo mpotam ho wo mo anka wo enkasa amumu no ma meboa wo mo a da kro wo mo wo ha wo mo nte asempa wo mbete ane se sukuu no ebubu agufom na se ebubu fam kra sa akekempo a ke bi anka no kra no wo mbefa ne tre na emu mbehwe na nkoda wo mu a wo mu sua de na sa akofa sa o ye na edi aba ebe ha dwene pa ne sa ahonti yera Yusuf badudo wono ena woye bono regional secretary edema Ghana Muslim Mission School wone yama ne boni na najman opambo sika bema wone ne bonkomo se
We are currently living in fears that our school building could collapse at any moment. We are in the rain season. The rains are heavy. Around 2022, the Municipal Assembly for Sunyani engineer, together with the Sim Construction Limited, together with the Ghana Muslim Mission, that they are constructing a drainage and the ideal place for the data parties passing through our land, Ghana Muslim Mission. So we agree and allow them to do it. So what they were doing, they claim first part, that's the phase 1, is exhausted and their money is finished. So the phase 2 when the phase 2 come, they'll complete it. They will extend it to the same stream down there. That's where it's supposed to end. The second phase came, we approached them that they should come and complete the work as promised. They never came. We went as far as writing letters to the municipal chief executive, reminding them of the promise they made to date. We have not received any positive response. We went further to the regional minister and none of them answered our. We Yusuf Babudu, no, and now I have no regional secretary, Edma Ghana Muslim Mission Schools, and as a Ghana Muslim Missions. Now we are no PTH Maya or that school no Baba Idrisu. One also to such as no credit. Adian 1 year, one more to one among. Now so I have body intimate and a bunch. We have taken a lot of steps because we have been going to report it to Assembly, the DC, the previous one, and the current one. We have been reporting to them that they should come and see, to hear our cry, because this is very, very dangerous. It's a death trap. We cannot sit down for the children to die before we come and report to them. But none of them even responded. So we have been complaining here and there, but they don't want to come and then see what we are crying for. We Baba Idrisu no one year PTA chairman was one more kwa and Panimu. Now so Najman Pam what is one more kwa nintino. One fans who Obamodia Uremu Ekonya municipal engineer Alfred Jerry Asma. One of the Kwabon Kono Santa Papa. One is say Sukuno, Ayo woman Amana, Young Kwadana Editi Mwana, no say no correct 1 year assembly need to one more next week. Yeah. It's a death trap, as we all seen. And the quick action that we want to respond to this is that we have instructed the contractor by next week, as quick as possible, to go to the field and start work. The one interesting thing is that the design have been reconsidered. Initially, it wasn't big as that. So what we are going to do is that ensure that the boss coverage, the storm drain will be widened, and then the earthwork will be stabilized. So we are going to do what we call stabilization to ensure that both the school building and the church building will be stabilized. We engineer. Yeah, no, I was municipality no Alfred Jerry Asma, and what you 2 months no correct. Dana the enye, then so assembly need 2 1 more. Na Simon boy nyina no. Na Najima Sikabura, ya wapam boy nyina, one of the sons me at the brain. Abusua ye to anopa no nsia kase bono so na ye de wakwa asante mantam no emu. National Union of Tricycle Operators of Ghana eya Ashanti Region Secretariat no en wo mo de ato dwa sese no wo mo so bepeja wo mo ebo no mo ha mu nchichemu aduru no ne nyina ene se tricycle for no 3 ties no sese ya de se niema boa ye den pa fa ngo na no abi no wo mo so wo mo to enti sa hyenkafo no so edwene wo mo de ho no wo mo pese wo mo so tumu a ene na sese wo mo so epeja wo mo prices ne mutinya me ya domo a bosumi ya ye wo me ne de to so aduru no mienu ena wo mo ehye saa increment no ebe hyase na regional executive council meeting bi ekoso eno ena regional PRO ora makosai mensa woni amani boni edi nkomo no wo kire mu se no kore se enzamtwofo ate se wo mo ebepeja bo no mu a ene saa pepepe ena etie na wo saa adjustment we ni nyina ne se omani mu ayeden sesi abrabo ne koso ne rent untimi ntua ensuo enkanea bibia abo yeden enti so wo so ntimi an adjust wo mo ho kakra e kame akwa se de wo mo eye adwuma egu obi botom no enu nti ene wo maye wo madwene se wo mo de santumu yi ebeba nchemu a wo de ma ye nie the cost of operation cost it says the owners in Nigeria cost or much the passia and also cost lubricants in cost say tie kura wo to tire no I ton of 400 and then 550 maybe I change busumi bia you super bia change oil 2 times 2 liters 2 use so you say make 120 say 150 nti yehwe operational cost no a edi se wo se to yesentu adem nyina ahia ya no sare se bi siko ya antumo a adwuma no obi be kwa aba onya bibi kura antu bibi na wampere nti na wo se maso yehwe sa operational cost nyina no na ma se antumo a ye ho be kire okay se no ya adwen se regional council si ya adwen se 20% antumo a ye de tumo na ehia se so 22nd June there antumo no ehia se 26 na what you send nti yes
abusuafo Sierra Radius and say omunya abutre omunya stakeholders engagement so omuni assembly name omunya link passengers no so abutre we owura mark osei mensa wono na okọ asante mantemu a Ashanti Regional Secretariat, Emma National Union of Tricycle Operators of Ghana, Pragiafo no, woman so more better woman born in Muntino, 1 and so Regional PRO, and I would say, Yenino Edin Commoni, Kai was a Sompa 106.5 FM Accra, as Suniano Panon Siakasiaboa, Nana Kojoji Company Limited, I was 2 and then see 1 year maso asreno, and I was Sugusu Wuchi no, Nana said, Mimbisa was say, oh dear no ye dear way, said building material, and Mudia way na ope. Eye nadwa eye plywood sana eye building wires cement wodi eye enade iron rod CB anase nkyɛnse a yɛde bɔ so ne nyinaa bi ɛwɔ na kache enti project na wo ye no from ahyase kosi na wieye ubenya bi pin kura ubenya bi ɛwɔ na Kodwogyesi Company Limited ho na nadwuma pa wo ye ntie ne abasobode ne year upon year se yɛde manua enie kɔ ho na kwakɔto wadansi ho niema no enye nkyɛnse a obeto a 2 years 1 year 3 years na eswapa color blue no na adane white ye mpese ye behu bibi etisa enti kona na Kodwogyesi Company Limited ho na womma afutu a ebetimi aboa ma o project ne wawie na to niema no wo ho wie a wasesa ede egu ahyen mu na wode akwakoja wo baabi a wokobia Ghana half na baabi a tokuro bia mu yade se obenya branch ni bi wo ho no wakwakoto wo niema wo be friend number yi 0204 355040 0204355040 eno Nana Kodwogyesi Company Limited ko ba sempremo no friends a na wone no eni nkomo yade be na abaye kwankro ada so a watu ho na mo atu a wonya ho anu ye mepacho ulcer ana wo yoba na bosome so a na ene wanu demu ntumi kura obi a wabɔ wa so many years ya wonya ho aduru no mepacho tontina 74 ene kamfo ede ama wo de friend T74 no nansi atata kwa kidney na etete wo hepatitis B ni C anasa wodi no blood sugar no de bia na soro prostate enlargement ne ho nkro ne banyina tontina ebeye ho adwuma de ama wo DSC dia friend tutum se koya ankasa haba mane niema hodo ya yatete ne ka bom enya nwono enti wono mu a mpa duru no enya nwono kura ite se de wono mu nsuo pepepe ye de agutua kama mu ene ya sili ano de rubber afa ho kama ene atro tontina 74 mixture de egu ho bowura pharmacy bia mu ba bia to nro okohorma so peti 74 aduro yi se wafa ya furu ma kwada nufuo ana wudni fihia na edumienu a mepacho hunu doctor ansa na wanom aduro yi bi o kanshi drug lane ene ba bia to nro bia do so po ukwa ubenya bi atu ewo ho 0246 07 3498 0246 07 3498 and 0501 6289 31 0501 6289 31 na wodem 21st clinic ni o mompene ne sciatica expert no sciatica commandant ne sciatica patients me pacho se woto asentini no na se fru sisi esania de ko wo sere sania ko wona ase etaya wo yapa woto na etete wo a me pacho sciatica no na ebo okoko entini no na entimi ensisi so enya dwuma eye na wom a wom agidin wo Ghana ha ne amano ne de 21st clinic wo a wo pese wo kɔ honom na wo kɔkɔgye wa yarehwe na branches no ya to apete Ghana half na baabi a Accra Tema Kasoa Kumasi Sunyan Techiman Enkuranza Takwa de Brekum go so oboase baabia bi ye wo ho enkran ha de Tantra Hill roundabout ho na obehunu ye wo de oduru soro honom a obehun se signboard ni si honom a ya tro 21st clinic wo so obowura ho na kɔ na doctor for no be show ama ho ato 050 0540 311 311 0540 311 311 simple wo take care mukura na nkita o mobile phone na ubetimi ate agu tim 0540 311 311 na wodam uwi apose papa ya betimi ede atwi usie eyi kaka
se proye ne anum kankan nyina de afiri ho no Yaz toothpaste and a brush. Yaz toothpaste and a brush. Leicester Company Limited. Woman na aye sa product abe German so. Woman mu use no de womu di adanse ye hair ba na eboa ba ose no ho ban e bia wo de ne so ye whitening o favorite no no eno na ma ose ne ye fita total care ne keke ho nyina no eboa ba ose no ho ban efri kaka ne ne ma bia etesa ho German so ba bia ton sa ne ma nyina kwa obenya bi Yaz toothpaste and in a brush and crying Uber 0501 619588 0501 619588 Kumasia now after 0501 39 0338 0501 39 0338 na one Leicester Company Edin Komo Maminda ne me ho tia wa semani tete beye miensa bi pe ye ba ye de kase no ebeto aso TV Emma Aketiapa. No kwasem Emma Aketiapa. Yeden sam no san kopie mu wa santemantam mu. Na ba wa bedu na watete nkomo yi kama. De abrayen na ne nyina ye nkoda. Sabre nke san nkomo wo suku na wo mko suasuade ekirekirade na mpanifo kirekire o mamba pa asade ne adwumade nyina na daache o ma meye nkoda abone o ma beye mpanimpa na bibia atumi ayeboko no wo bekọ no nam traffic mu tumade bi ton pk na ebi nso ton nsuo pure water sachet water ene yebehwe na esisiom ti se ya obehwe na biscuit ene esisiom ti a wono ton abusia join ye wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra na behwe ade ma mesisi a bonsa nkoda won ne nam hosa na uhu ade kode potin ti a enam so a wona abepie ho instead of some kwatena classroom akwa de eno ena bawa ne omanfo ne biwa wa santemantam mu akasa eno obusa se sa ade we ya muhunu sa no eye anase nye wo mo se nokure enye o na mpanimfo nya do mo ntu ho na mo although say ebi e wa ha say bebredi but say wo hwa majority na ye nodness no mo akra say bi on bedipa ana so bi wo honum kra wo dwane frifie na obae na bebre na so ye omo a power for ye omo wo wi obi honum wo ono no so power ba pokakotumtum saniman ti saniman dia ma no homne so na enye entity ye pakora because akra de wo na wo say wo de mi ko school na o man entity at least when to me anwie school kra JHS de eye and no dey from baby me no munya dream fi say sa enkola no enya ba ko na enye mienu omodo so angasa ana obi wo hono mu a wo hu wotimi hu nkola nkete a yade ne ma so wo mu ebi so chips ensuo ne ade pi enye e wo so mu nko school yentimi hu se omu maame na edu omu abija wo mu se na edi abo so ene omu nta no mu titi omu se yo ebi su pi su sesiriska nyina so ani nti be ya ban hwe ho asem kana se o peja omu no do omu akosu a ene so ebeboa se so do ebi be sua adwuma bi betime sua adwuma so a ene so ebeboa sabe we se nkwala no obo sua omu kosu ni ene hia so obu anka wo mu wo suku mu na wo mu sua de a anka ye pa na so biton chebese biton maami ode ne nyina na amanfo egugu kwa ho no wo moton wo mo classroom aban wonye bibi mfa ho we ya santimantam mu ade hye ne bi ho enom ne ba wa bedu ebo san komo yi abusua ye ko na yakowie kase no ewo amanone US mampani ora Donald Trump dia tudwa ya wo kire mu esewe kra no wokodi nkomo no ewo France enhyiamudie bi a wone French President Emmanuel Macron womo ekohia ye ahead of G7 summit no a eba bekoso no ne ho no wode koto dwa sesei US ni Iran for womo de womo nsa ahye enkrata ase a womo asensan bibia mantiase ya adwuma sentokwa a womo ekon no womo de ne nyina ebeba wieye na wose Iran for eyade a ese womo gitumu se nuclear weapons ne niam bi etete sa no enyade ese womo benya bie afei nso so se official signing ceremony ne nyame ya dum efie de ye da ye nimu yi ena saa deal na nantiase na womo akono officially womo de womo nsa ebekwa akwhya ase nti Friday ne de eye ceremony bafua en womo ebe ye se de be ye obi ya betimi anya ne ho entiase na wo kire mu se bia na wono ankasa awo hobi
anaasɛ ebia nso no wankɔ na mmom no ne yɛteɛ ne sɛ amanya hodoro no nyinaa no wɔn anya wɔn ho nteaseɛ sɛ ntɔkwa no wɔn de bɛbɛ awieyɛ ɛna afei straight of wɔn suso nyame yɛ adom a Friday wɔn bɛbie na nneɛma nyinaa atumi akɔyɛ nti nneɛma hodoro bebree ɛna wɔn outline ɛwɔ saa nhyehyɛ anim a nyame yɛ adom a Friday yɛhwɛ anim sɛ dwumadie no wɔn yɛ a ɛneɛ aman no wɔn mpanimfoɔ nyinaa bɛkɔ akɔhyia mu ɛwɔ hɔ na wɔn asensan bibi ama nteaseɛ atumi ayɛ adwuma sansa saa ntɔkwa no a ama adwadie fango ne nneɛma bi ɛtete saa ne nyinaa ho akɔyɛ den ɛde ama aman ahodoɔ no ne nyinaa yadeɛ bi a atena hɔ akyɛ nti sɛ ɛbɛdum aba awie yɛde a ɛne ɛde aseda ɛna ɛbɛma awurade no so ne yɛgyina na nɔpa no nsia kaseɛ bɔ ana na kɔdwegye si company limited aso asen no yɛde ne nyinaa asi ɛde ama ho sɛ ebi a afei ɛna wɔde wafidie no ato hɔ no adeɛ de baayɛ no na deɛ di mu akotene bi ɛne sɛ hwibua akoman hene ɛna ɛde ato dwa sɛ adaworo ma wɔn ɛnhyɛ ɛnyɛ nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ edwa bi a wɔn esie ɛwɔ mpɔtam wɔ ne TV training center bi a aka hɔ no aban no ebetumi ahyɛ na wawie. KMFo ɛne City Expert Group aka bom de vacuum sweeper wɔn de ba bɛ prɛprɛ mfuturo ɛwɔ mpɔtam ɛwɔ asantemantam wɔn nso yɛ de ho nsɛm brɛ o. wɔn a wɔn twi pragia ɛwɔ asantemantam wɔn nkabɔ mu kuo ɛde ato dwa sɛ wɔn bɛto ahyɛ ntuadeɛ bu mu ɔha mu nkyekyɛmu aduru no nyame yɛ adom abosomi ne de ɛtɔ so aduru no mmienu ɛna ɛbɛhyɛ aseɛ. sunsuan ɛhono dan ɛwɔ sunyane ne mpɔtam ama sɛ akɔka Ghana Muslim Mission Basic School yɛ wɔ sunyane mpanimfoɔ kasa ho ɛna afei asantemantam nso enkwada wɔn ne nam pɔtam ɛtonton yɛ pure piki chingon ne nyinaa manfoɔ no sɛ aban hwɛ na wɔnyɛ ho adwuma ɛne yɛkɔ ama no ne nso yɛkɔ yɛn nso yɛbɔ amaneɛ sɛ US mampani Donald Trump de ato dwa sɛ wɔn ne Iran fo akɔntease apam sɛ ntɔkwa no wɔn de bɛba wieyɛ enti nyame yɛ adom a Friday wɔn de dwumadie sunko ɛbɛhyehyɛ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi asensan bibia na afei no wɔn de asi nana kɔgyegye si company limited a wɔtɔn adansie ho nneɛma ɛne so yɛasene 2074 ɛba yɛ 21st clinic sciatica expert fo no Leicester company de yas toothpaste ɛne ne brush aba edwaman so wɔn ɛna ɛso yɛasene SOMPA 106.5 FM Accra so ni yɛne affiliate ahodoɔ SOMPA 93.1 ewu Kumase SOMPA 101.1 Watakwatakwara de SOMPA 103.3 Techiman SOMPA 106.1 Sunyai 98.9 NFA Nkranza 90.7 Kingdom 106.1 Fabi ewo Mankesim Facebook YouTube baby ya yekoye ema wonso unya kase boni bi etie doma 100.7 Kanesh Urban Radio se ebi a wentimi anya akonya na akọ www.sompaonline.com ehon so ubetimi akọ na wako kinkan ensem no ebi medin ede ADWOA ASARE anopei mene Oduman kuma chiame obrempong na kwaku ampoma Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London, echo US. Eh na no kwa wo kura from me bo mamania. Na papa mo hot say. Awurade aduma haboko. Na kujege si, echo bo sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wo do US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na kujege si company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam dia. Obia se na kujege si company limited. Na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura me ensemua and we be en fufuro yawo. Baku obua kwase paase kumase. E ba ko so pokura se nkran ha. Obia se, na kodwogesi eye bemaba. E wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adwa plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de hye adansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wudu kuka mu a, wo ko ja free. Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya. Was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Polokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no. Were beer depo Kasianso, our Dientum, a Joshua Accra Road, from a opposite Aladi Celia, and Papa Meboshan.
Tanoso, Breman, and a Manfrum. Numbers of man for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kuja Jesse Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Ghana Bismaima, Munia Bakusia Guabwajini, Sompa 106.5 FM Accra. Yedijumedia Bia by the Boyan Cassia Brabo. I offend a Sompa Rhapsody. A Sompa Rhapsody. A Bosu Efi Edwada, Ecosi Efiada, and upon what you see and upon do pepe 8 a.m. to 10 a.m. Intishia radio counselors, Reverend Professor Joseph Osafwadu, or your clinical psychologist, now your theologian, our being what Abrabunim dear, any Akosia Guabwaji, and radio so. Edwada Ecosi Efiada, 8 a.m. to 10 a.m. Now Benya Abrabumunyan San, Yabamo Duanamo SCCA, Sabibimpo and Ecoso Wabrabumua. I wouldn't name me as a Sawaya, and yet see Nayan Tufu. I was some power rhapsody so now what Duanamo SCCA. In a world filled with pressure, emotional burdens, broken relationships, and silent struggle, Sompa Rhapsody emerges as a timely and transformative radio counseling program designed to bring healing, clarity, and hope to individuals and families. Ente yamuanka samudio, yepesa abrabone yemrema, yepesa wudi nimdie ebobra, yepesa isiwi. Ente shanonson, Edwada Ecosi Efiada, 8 a.m. to 10 a.m. Anopebia. Netie Sompa Rhapsody, na wabrabo ebesisa. Sompa Rhapsody, yedie nidaso abro. Sompa Rhapsody, Sompa Rhapsody. Wo radio counselors, chain, so mo bebra. Hey, Medo, Edrano pa ultimate to boise, Echichimusi o. Ado. Na so you say me the yas toothpaste and the brush and the chuchimisima minya homeka. Same thing na ye boko yi. Na me me all time favorite. Yas herbal toothpaste.